Wahunu tumidie ya esi yanimu yi. Aha, etwa ne ho frɛfrɛ. Ɛyɛ ahaban yo. Ahaban ɛna wobɛte. Na woboa no na wode hyɛ adeɛ mu a etwa ne ho ɛbrɛ pam no mɛyɛ bi wɔ ha. Ama wankasa wahu me de we beto nkyɛn. Me ankasa mɛte ahaban ayɛ bi. Ya ahaban a wode sɔɔso a ebebu ahwe sisi ya. Ɛne wa ahaban a wode sɔso a wode siso a enye yie. Sika krataa no a yɛdie no. Sunsumu enye sika kɛse bia wɔ hɔ. Yɛmfa coins entwa homakyɛm. Yɛntwa homakyɛm awia. Obi bɛkasa agyenkwa bɛwu ama yɛn. Enti nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛho nhia. Nanso ewu yi nyinaa akyi. Ntomadan mu ete yɛ nyinaa akyi. Dua da so nya nipa. Yɛwɔ nnua kuku dambi wɔ hɔ kora yɛntwa na awia. Yɛtwa bia na dweda suo mu donko. Na sɛ de edi dwa wɔ honam ani no saa na edi dwa wɔ sunsumu. Yɛwɔ bio soso obi wɔ hɔ a na wada asɔre na ɔnka nsuo. So bi kura na da suo mu no ɔdaba wadaba wasɔre. Wode otwitwe osen huru anim anu asi kwa so na wakote aduru. Aduru bi wɔ kora do nsa beso ma bɛtwe waso. Ahama mu no ahaban kyire nipa te sɛ de bosoma kyire nipa. Ahefo tiefo sɛ de bia ahefo TV official ye kasa ɛrekyerɛ mu na nananom adama mo so mutie ye na so pam no. Ɛnɛ ɛyɛ da foforo awurade ayɛ de amayen. Ɛnɛ yɛ da ye besua ahaban ɛho nimdie ne tumi ɛwɔ ahaban mu. Akyinyin hyew bebre ɛna ɛwɔ ewiase mfa na nyina. Na agugudanfo bebre kyerɛ mu sɛ ɔnom nanim nanso ɛnɛ bɛ me ehu sɛ yɛwɔ opening ɛne yɛwɔ ne wanyini. Ɛno nti no ɛnɛ yɛbɛkɔ ne wonim de ɛwɔ mu ankasa bi sɛ panimfo sɛ kwatentin bia no na wieye ɛne aponwa ano. Na sɛ obi nso nim a obi nso enim. Okuro mu kwan so wa obi nso ɛde nso kyɛn wɔn nso de ti na yɛ nyina yɛbɛsa akɔ yɛ nana hɔ na nnɛ wa kyerɛ yɛn ɛhahan tumi a ɛwɔ mu no afei nso wa ma yɛ hunu de ntia obi timi kɔte ahan na yɛ adwuma ma no na abankoro na obi nso eyusu a na so obi kɔte a ɔno nso ɛnyɛ adwuma ma no ntimi nua dɔfo nana papa a wotie me ne mɛka kyerɛ wa sɛ sɛ da yɛta aka no aya subscribe na ɛhyɛ fama wo nua no mu nyinaa de ntia ma me ka ne sa ne sɛ videos bebre na nana guso a yɛne no ɛyɛ ɛne videos ahodo a wɔsɛ wɔn nsa ɛka bie wo subscribe a ɛba ya wɔn nsa betumi aka ama wɔn nso ɔkɔ anim ɛwɔ abrabɔ mu sabre ebi a na no de no wohwɛ bi ti wonim nana wo nso bi a wo so yɛ abɛfo ɛwɔ channel yi so a mɛkɔ nana hɔ na nana nkasa abonidin ɛde akyerɛw na wo nso wate nana edin na wo pɛ na wa amre ɔdɛfo mɛkyia yɛ nua ɔdɛfo amansan pɛ sɛ wo muti wudin ɛfrɛ me agya kwate sami na obi ade frɛ me agya kwate free ɛfahin free asaman asante asaman pachai na ɔdɛfo asam kyerɛ wo nananom so asam kyerɛ wo nuanom so na manfo tete ne srane abasa na sabi sɛ de yɛsinim no sɛ wokuro mu kwan wa obi de yɛtoa so sabi enim sɛ sɛ yɛpɛ bibia ɛno ano adɛfo nkyɛn ne yɛbɛkɔ nana ɛnkyinyi wahye wa bɛtɔ asase so amanfo kyerɛ ɛnha mu tumi ɛwom ebi sɛ tumi wom ebi sɛ tumi nim nana sabre yaba wo nkyɛn ade ba ko a ha manfo ne sɛ amakyinyi na ba ne sɛ sɛ we kɔte na wo de yɛ na ade a na sɛ yɛ de mu obi no de na akɔyi ama no we so de yɛ a enkoyi ama no tini aka na sɛ ɛyɛ bayie bi na ɔyɛ awo na amana yɛ ama no ɛnyɛ ahana nana ɛne yaba wo nkyɛn boye nkyire mu menua meda wase sɛ metie wo kasa no a wopɛ sɛ wo hunu sɛ nti a obi kɔte aduru a ɛyɛ adwuma ɛne de nti obi so kɔte aduru a ɛnyɛ adwuma ɛmfa nana wada ama ɛno ano no yo ɛne me ma wakɔ aba nso yɛda wase nana sɛ mekyerɛ wo mu ama ate ase a ɛdi ka aka ne mpɛn pii sɛ ɔkwan ɛfa so te aduru na yɛnuanom bi kyerɛkyerɛ ɛne mempo makyerɛ pɛn aka ne saa sɛ ɔkwan ɛfa so te aduru ɛnyɛ sɛ ebia sɛbe okote aduru a kɔfa kokɔ anaasɛ kɔfa kosua anaasɛ kɔfa bibi na yɛ kasa a na ɛyɛ anidie ne obuo kwan so na sɛ de edi dwa wo honam ani no saa ne di dwa wo sunsun mu enti aduro bi wɔ hɔ a sɛ de yɛ ka no sɛ yɛatete pɛn sɛ otimi de coins ɛteɛ anaaso sɛ wo de bɛfi a wo de coins begu so abɔ mpaye na wo de ayi saraka ama aduro no atimi ayɛ adwuma ama wo no sɛ wo de coins bɛkorɔ anaasɛ wo bɛfi a wo de bɛyɛ ne nyinaa yade a wo fa kwampa so ɛde yɛ a ɛbɛyɛ adwuma ama wo na de wo mu nie
obi wɔ hɔ a ɔbɛda sɔre na wakra sɛ bia me pedro asimasi ate na wɔkɔ bi kura onye dunsini ɔno de obi na aka yɛse afɛma de wode yɛse ya ɛbɛboa wo yɛse nkɔpɛ nyankyerɛ ne ahaban na yɛmfa nyɛ sei no nipa na aka ɔno de wate nanso ɔkɔ no de mepɛ sɛ yɛbisa yɛ ho ne sɛ na hoteɛ te sɛn ansa na wofiri fie na hoteɛ na wɔka no ahoteɛ sɛ yɛkɔbɔ no asu anaasɛ wasɔkyerɛ a wɔkɔ asɔre asɛm na wɔka na sɛ yɛka ahoteɛ a ɛnyɛ sɛbe obi a wɔkɔ asɔre anaasɛ obi a ɔnkɔ asɔre na kyerɛ sɛ obi hoteɛ ɛwɔ ahaban dwuma mu na yɛka efin nso so a na ɛnyɛ fin sɛ obi asɔre na atɛkyɛ wɔ ne naase na obi wɔ hɔ a obɛdware paa sra kama anu ne tirim enso ebi kura na sɛbe ɔyɛ ɔbaa na wabu ne nsa yɛmfa saa anti aduro obi tumi yɛ duro na wadware yɛ duro no abrɛko a empa a ɔne ne yere da so no a ɔbaa na bu ne nsa no ɛso ano asan ne no de aduro na kɔda empempi wudware aduro ada no ano inware nsuo samana waten hahama de ya kyerɛkyerɛ ne nyinaa mu no a wode adware awie no yɛmfa samana nsan ne sapon kan ho da no a yesa ade akye na kyerɛ sɛ dasuo mu no ahaba ne tumi ɛwɔ mu ɔdoma nkoma de bɔ mu no wobɛnya dayeso anadwo mu anadwo no a ahama ne nnuro no ɛyɛ adwuma no mu no wobɛnya dayeso afa mpa ya wobɔfa aduro no ho no mu enti bisa ho sɛ wokɔda kɛtɛ no so a kɛtɛ no ɛso antie no na kwan bɛn na honhon bɛfa so bɛba wo nkyɛn idana na de me amaxim so ama moti afa me na kyerɛ sɛ bi mu bi yare na yɛba mo nkyɛn na mote aban ɛde yɛ aduro man na yɛde dware a ɛnyɛ sɛ saa de samana dware ne sapo dware saa da na ade a wɔsɛ wɔhyɛ ne nso ne sɛ yɛwɔ aduro a ɛnya honhom dwuma anaso sɛ obi asi aduyɛ kwan so na ɛnya honhom kwan so na ɔpɛ sɛ ɔyɛ no on de ne tie ne ya ne yɛse ɔmfa duro bi nso ne yɛfunu yɛ ne ya ne yɛse ɔnyama duro bi no nom empempi saa nnuro no ya na ntae enni akyiwade pii obi bɛkasa agyenkwa bɛwu aman enti nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛho nhia ɛni akyiwade sɛm nanso ewu yi nyinaa akyi ntomadan mu te yɛ nyinaa akyi dua da so nya nipa nipa konsuo so kɔda ne dua daa na kyerɛ sɛ biribi ɛwɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛhunu ne yɛte aseɛ ne nyinaa akyi ɛhemfo ahene yɛte ase nkonwasɛm yɛ adwuma ahohomsɛm gu so yɛ adwuma ɛhabanuro gu so yɛ adwuma enti sɛ wokɔ asɔre a nankramu anaaso sɛ kwan afa so som wosom bia wogidie no sɛ yɛn habanuro na wopɛ sɛ wofa so na wode de wo ho ɛwɔ ahohomsɛm mu die a fa ani die ɛma ahaban na se sɛ wopɛ sɛ wosom nyame ɛma nyame so gye wo tuma fa ani die ma na bɔdeɛ nkanka ɛhama sɛ ɛhama tumi wɔ mti na ɛba bɛwuram na wakyerɛkyerɛ tumi ahodoɔ a ɛwɔ ɛhaban mu na wo ka sɛ bia bɛma bi yɛ duro kura ne bia wɔne ne yere dampa so ɛwɔ abra ɔbaa no sɛbi nananom mu anim a ɔbaa no abu ne nsa na nana wo kyerɛ sɛ yɛnya hwɛ yie na kwan bɛɛ so menu asɛm ebusa na ma kyerɛ mu amoate ase a ensabuo asɛm a yɛka no kane kora na yɛka no afikyikoro sentia na yɛka no afikyikoro no sɛ ɔbaa ne duru mu a yɛma no kɔtena fikye ɛnanso ansampo ɛne wabafie eduru sɛ ɔbaa bɛda de ɔbaa bɛda o nanso bro ɔbaa bɛda no bikura a ɛwɔ kwan a ɛsɛ ɔfa so na ɔbɛda ɔsɔre ya ɛwɔ so ɔkɔ fikyire tete no de ɔsɔre a na mpanyimfo frɛ bibi mpasotam ɛna yɛfrɛ no bedsheet nom ne ade no woma so a ɔda so bia na wasi na wayɛ no kama ɛnɛ nenumpo no a yɛse yɛnya ɛsom ne mu ntiase ne nimdeɛ ne ngoma sua no yɛde fi dware saa enu nti no sɛ ubisa na mekyerɛ wo mu a na de mpɛsɛ me kama ɔte ase ne sɛ saa ensabuo ni afikyikoro no mu asɛm no sɛ wowɔ saa tebea ne mu a yɛmfa nkɔ haban dwuma ho anaasɛ adudware anaasɛ aduyɛ ho ɛba saa se ya pa ɛtoraduro no enti obi wɔ hɔ ɔkɔte aduro a senti anya dwuma ma no ne sɛ bi kura a wɔkɔ no wabu ne nsa ananom animu a wɔn de wonim wafa ne sɛ me de Kristo a mesom no me ni akyiwadeɛ bia
na ɔde akɔte aduro no wode bɛba bɛyɛ adwuma no ɛnyɛ adwuma ɛmfa ma wo yɛwɔ bio so obi wɔ hɔ a na wada asɔre na ɔnka nsuo so bi kura na da suo mu no ɔda aba wada ba wasɔre wode otwitwi osen huru anim anu asi kwan so na akɔte aduro bi wɔ kora do nsa beso ma bɛtwe waso sɛdeɛ ma no gu so a me ne wo ka no woda ba etwa sɛ ohunu wasɛdeɛ ansa na wakɔ habante ho na waka ama apusu mi kakra no wo se woda ba ana yanze yeto ya warofo ene ya ire no nada endi nyesa o ma wo yire da wo dem ana na sɛ yɛmpam ya ire no mfiri yɛ nkyɛn medase wode o mama sere kakra nanso so ɛno nkyerɛ sɛ kɔpam yire firi wo nkyɛn ana nso so sɛ wone na da asɔre meka enhyiamudie asɛm ɔho sɛ aha yɛ abɔnten enhyiamudie asɛm ɛba saa menka sɛ no susu nti fa ho kɔka me wodɔfo utimi da ba utimi da ba ma na mmom wo sɔre anɔpa a ɛwɔ sɛ ɔka nsuo udware odi ahunidie ɛyɛ wabrabɔ ansa na wakɔduro no ɛno nti na nka ntete no yɛ nananom ɔmo kwafuo mu a wahu sɛ wɔ kwafuo mu ko tu bayere pa ɛso no odware ansa na wakɔ obi kura ko tu koko afuro mu kwafuo mu odware ansa na wakɔ nsuo no na mpanyimfo nim de na tetefo nim de enti na wɔn nyini kyɛ na ɔmfa mmerentu asɛm ɛnkɔ hahamayom obi wɔ kora haba a wokɔtie dansuo ho na ɔde fi akɔ akyinanko na biribi akɔyɛ wo ɛnam sɛ onim sɛ wonya obiaa bɔne nti wotoɔ no afu ahyɛ a wo se typhoid wotoɔ na biribi yɛ wo a nipa ne kasakasa o ɛsɛ bɛsɛ high fever ɛnso so na wonnim wode fi akɔ nti ne ɛka honidi asɛm na honidi bia nkɔso na yɛ sɛ wani wo huni wɔ fa bi na me yɛhunu sɛ de tie bia no tumi anya me de hyɛ haban mu no ɛde gyina ne naso nti man ka sɛ me yɛ kristoni anasa me yɛ hwan sɛ ne wonum didi tina yɛ kristoni a wobɛwu ondu didi tina yɛ muslimi ni a wobɛwu no na anum didi tina wo yɛ sabi bosomfreni a wo so wobɛwu no saa na hama nso emutumi no ɛde gyina ne naso ɔdafo na mra wo guso a wo kyerɛkyerɛ yɛn wakyerɛ ya me yɛhu sɛ obi a ɔda ɔbaa ɛno a wo kyerɛ mu kyerɛ yɛn no adeɛ kye no wɔ kwaduro ho ɔnto no ho anase wonware ansana wakɔ aduro na yɛda wasesa na makɔ me ibusa wɔ ne sɛ ebi a me ba na yare ene bi a me yɛ na duro so we de nyame ya na me de ka me ho ti me nsa na kake na ekote de ama me ba no so awose no so me to me ho mete wase a oba na yare na wokote aduro na be ya ma oba no nye wa enti saa no wanware kra nsa ehwe nya sa se de edi ka ho asɛm akyerɛ mu idie ansa na obekɔ adutie ho no awose uhunu sɛ wo ho te ensabu obiara ni wakwa mu empempi ya na dunsifo timi kyerɛ duro so wokwa nkase obiara ho ya na nya sɛ sɛbi ebia bɛyɛ bi ɛna ɔkyerɛ o wokɔ kasa obi huin ɛkɔyɛ nkomodie me nua na te sɛ no akɔkyea no wabu ne nsa wobɛde behu to atimi kyerɛ duro ɛsɛ wote antwawani hwewachi ya na nya sɛ saman bi na gyina hɔ abehu no yɛmpɛsɛ wobɛtwa wani koraa na wobɛfrɛ wasimasi na wobɛyɛ ɛne agibe kɔma ɔbɛnten ma me meka sɛ wɔde obi koraa hyɛ baabi a wɔyɛ ne ho adwuma na ɔde akɔ nhoma so ma wo na kyɛ sɛ wo ade a wabɔ ho mpae a watu ho anamɔ no ɔde fi abɛsɛ no nti na pempi yɛ senkasa obiara ho tɔda asintwa wani nhwewachi ya na ne nyinaa yɛ kasa bebu a ene me yi yetri mu pɔ kakra na de wadomasuko abɔnten ama adɔfo so ahu senti atetefo no madwene mu dɔsa na mo no madwene na ye haye nipa ye bebrei usore ya wotisi ya na obi gyina akwa no good morning ne ma chi o ne ma ha o na wanye so nso eno so nkɔfa asɛm ma enti na ma kyerɛ wo sɛ so obi ka saa asɛm no de kyerɛ wo a ebi asɛbi na nya abosomsɛm ne mu ɔmpɛ asɛm no bɛware na ebi a woni no obegye wa baba no enti na ɔsen kasa obia ho na no nkyɛ so kasa obi ho abibi bɛyɛ yo na medase ene na mebusa sɛ na ha egu yanimi ni tumi no a ewo mu no etimi boa manipa enso muduro egyina medawase ahaba madie etimi boa manipa muduro etumi gyina na bi ni sɛ ebi ni sɛ ye obi wɔ hɔ a yɛse wasɔre ndua so ye obi wɔ hɔ a yɛse abrante we die ni mu yɛ ha na sɛ maame we die ni mu yɛ ha ye on ha ma okeka bom na wamfa fin
ante na de ahobrase bɔ mpa de ogidie ta akire na de dware ema wo mu ye duro na wonim sɛ honhom e wo wiase nyinaa na me banza na abɛkɔ no sɛ ema mu ye duro sɛ wugina fa so a wobɛtwe bebre a wait no bɛkɔ so na sɛ dabi yɛka sɛ obi mu oduro a yɛka bedru na nim onyam mu okay obi wo hu na nim dua na sɛ maame we de na nim onyam abrante we de ne utimi hu abofra bi kura na nim onyam e kura no untimi hwɛ ni menu saa so na atimi hu no panyin bi sɛ be kafra na sɛ de niema siti a bi kura ni die bi ne na hodie bi nti na ama obu ewu ni mu no aba fam kakra yo therefore ene na mame musa sɛ meka ya wo kasa mu no wo ka kyerɛ sɛ kwai amomo no mokote ahaban a agye sɛ bi o de queens anase kosua ekoto ase ansa na wo mo atimi ate bi no wo kyerɛ sɛ ɛyɛ ni die a wo sɛ ɔde ma edua no no nkyɛ da enye ni nyina so pa na mebusa wo sɛ enti ye ni dua bi e no de sɛ waanyɛ saa ana ahaban bi sɛ waanyɛ saa wo te ente yo mu ni sɛ de medical kyerɛw ama wahunu anasa meka ma wanya ho nte ase ne atiefuo nyinaa timi asua hunu ne yie ne sɛ wo de kwansi o sɛ wo de kosua o sɛ wo de de yo sɛ wo de pipa wo de dollar o yewo ahaban bi wo hɔ a wo di pusankenten wɔtwe kra woni adura na sɛ wo mene ya ntimi nte ɛno de wonye dunsini a nye no ho asɛm na ye kan sesei yewo bibia ne nchichemu ba bi koduro yewo ahaban a so bi kyerɛw na wo se fa kwanse a yemfa kwans entwa homachem ye de kosua eni twa homachem ye ntwa homachem awia ye twa homachem anopatutu tu a owia mpie ye sunsum mpie ye enti se wote ne say ahaban de agye se onya kwans na bi akɔsesa 20 pesos 5 bia na wanya 1 cedi o di gu ase no atwa homachem bi kura na abɔ awia be 12 wan hwe ya bukuta hwirihwiri enti se me kyire ma me yate ase a odi edua yenwai ne kwa se me ka se me tena ha kyerɛ amansan nyinaa kwan bi a anhwe a na obi akonya amane ye wonnua kuku dambi wo hokora yentwa na wia ye twa bia na dwoda suom donko ana bi ne dua ban me kyerɛ de ase na me kyerɛ amansan na wanhunu twa nso na se kofa ha obre no a na ye ne den enti ye wone ma bi wo hɔ a wo ba kyerɛ nimdie a abai kane kora de ye kyerɛkyerɛ na eni hɔ sɛ wose ye kyerɛ ande na ye tiri modin na wa ya de amansan na nso so de ye guso a ye kyerɛ nyinaa no ye wo bi wo hɔ a wo ba kyerɛ wonko hia dunsini bi ama ne nkyerɛ wo da esan sɛ ɔdoma nkoma akyɛde ɔde ama no a ye bambo ne tumi a okuta no ɛno no wunya sebe una wo sika organa hakora ɛno no wo di sika ne dom wo ɛna obi nso so wɔde ahaba mu nyansa ɛne tumi ɛne dom no enti nyaade ye betimi ayɛ pɛ enti sɛ me sa kyerɛ mu bie mu a me kyerɛ sɛ kwanse ne ade ne de nyɛ sɛ bi a ɛyakyi wade sɛ ɔde bi kɔ wo betumi di akɔ na emu nso antimi amfa ankɔ na wokɔte wo de ani die kɔte a bompa yegu so ɛbɛyɛ adwuma ama wo na yɛwɔ senti a yɛde coins ɛna ɛyɛ sika krata no a yɛdie no sunsumu ɛnyɛ sika kɛse bia wɔ hɔ na emu sunsumu de coins na yɛ sika kɛse ɛwɔ hɔ enti sɛ wokɔte ba na sɛ yɛ ne dwareɛ mu a eduru baabi a wobetumi de coins ne bi agu ensuo no mu esan sɛ me kasa ha ma bɛ sɛ dunan na bi a waka bɔ mu na ɔde dwareɛ ni nyina wamfa coins yankɔ wabɔ mpaye agu so wo de ahote ate wotumi de coins no egu nsuo no mu na wadware wia na de agu abɔnten na wia na wo de agu abɔnten sɛ na na kana na yetimi de gu nkwantanan so yetimi de gu edwam yetimi de gu biaya ye yie saa biaya ni nyina na obi obefa bibia ni hwe beto no ɛna wo de gu hɔ no de tumi no a odoma nkoma bɔ sha ahama mu no ɛtɔ fam hɔ a ɔno wafa kɔ de aka yiska utumi di na yesu so yakura bem na yekoto se gu okura yesi wo fa wo bibia ni hwe bɛyɛ wo sɛ wokɔfa obi musuo bi a wayie ananso sese ya ebia na nipa na mfa kwampa so na yɛ ade no ɛno na ebetimi aha wo na kwanse sɛ akogu baabi sɛ kwanse na nko agu wo de ɛtɔ hɔ a sunsume wɔ mu no wafa nanso so nne no nipa bɔne sam nti ebinom agege tumi a enya ya bibrem ha tumi ya bibrem ha tumi a ɛtan ha machie ɔdoma nkoma de bɔ mu no ebi ani hɔ anke di bɔne
nanso me ka say bia na obi akɔfa tumi bi sikaduro sem bi nye ne ho asɛm na yɛka ano de mentimi ni adanse ma obi sɛ wokɔto sɛ bio sika gu baabi a sisa na enye nkwaje ma enye ne saa na meka na emom no efi tete nyinaa no ɔhu sɛ na kane ne kora ne edi sɛ de ne eni sika kane tete pa no sɛ de ne ede to ade aha ɛtɔ da kora aduro bi wɔ kora wa enya sika kora na sɛ de gum kora be yɛ adwuma ma nanso bi obi hu sɛ sɛ de akɔmfo na yusu da bi honhom bi so ɛno na ɔde to ade besi nnɛ mibo bi dia kyerɛ ɔbɛyɛ nwanwa honhom bi sɛ de no on de wodi free tete besi nnɛ obi susu ni sika nuru wan sidi wɔ honhom a wɔso pa na ya me ya honhom sɛm ne kyerɛ ɛwɔ saa kwan ne bɛkyerɛ nhahama ne dwumadie sai pepe ne ya bɛkyerɛ hama ne dwumadie Ahemfo TV official da guso a ohwɛ na ya subscribe na share na fama onuanom nyina sɛ ne bɛyɛ a ada videos no ba ubenya bi ahwɛ ama onso ore akyeche ho na wabrabɔ no nso mpuntu aba mu ene ye kyerɛ tumi ɛwɔ ahan mu ani yedi ebetumi de abrɛwo ene sɛ wanhwɛ yi a ɔsɛ ya aban betumi de abrɛwo ɔdafo minua enti awɔsɛ ye namwa ne ye ka ahan gu saa kwa awabra enyina botai bia so ahaban de obetumi aka gu saa kwa esan sɛ ade bomu no yɛn nipa nyame boye no wode ade bia hyɛ yɛn nsa ye ho kwan sɛ yetu ho anamon ɛwɔ ne bremu ɛno nkyɛ sɛ obi kɔda nafu a gye sɛ ɔde kwan sikogu ase anaa nso sɛ gye sɛ sei wode ani nyinaa ne sɛ ahote de wo hote ma wankasa wo kra saa pepe ne tie na wonim ade baako a etosini wɔ nipa ho therefore gye sɛ oka sɛ yɛ kramoni sɛ yɛ obi a ɔkwasɔre anaa sɛ obi ogu nsa anaa nso sɛ mpempi no de me kan de wɔn egu nsa ne de dodo na nim wonim sɛ twerɛ kronkron ya asɛm a yɛ kan ɛyɛ enwoma a yɛka sa fa ho ɛwɔ nyame asɛm mu no obi kura timi de to ne mpa so saa no abi quotation no ɔde lie o empa no a sɛbe ɔfa ba na sɛ wɔda ba ɛwɔ so da ba ma no ɛso a ne da na sɛbe kramoni bɛn anaa nso sɛ nipa bɛn ne gu nsa bɛkɔ akɔto sɛ wɔde ade a ɛyɛ ne bansiri bi ɛda ne mpati da ni mienu nyinaa sɛ honhom na gidie wɔ mu dia yɛmfa ni die ma de ani die sɛ no obi tumi da mpa so na ɔbɔ mpa yɛmpa no a niema kɔso a ɛnyɛ no a bu ne nsa na nso awie ba hiti korɔ no a so na wɔda ɛna wɔsrɛ nkwagye na na waka asɛm bi kaza bible mu kwa mbe hu sɛ na yɛmpa ne fo nya ɔmbɔ mpa ɔmɔ ba bi ɔmu gyina bɔ mpa ɛnei no nimdie ɛne suatra nti yɛka niema bebree sɛ eni hɔ ebi kura de hyɛ ntomadan yɛte yɛ sɛ wɔyɛ ɔmo kekan deɛ ɛba sɛ ya ne ɛsa abosomsɛm me sɛ wɔ hɔ bɛpem ne ɛno nti sɛ wonimu a ɛnkasa ni hɔ wohwehwɛ a wobɛhu usua a wobɛhu enti mpaye no sɛ ne no wobɛbɔ no wa wo mpa so na sɛ be wantimi ansi da bia nkɔhyem sɛ ebi agyesɛm kɔhyɛ dan man sa na yɛ adwuma ma biaye no ho ɛnte obi wɔ kora sɛ be oguso a wɔyɛ ade a nya hote ne hɔ na wɔbɔ awurade din ana sɛ wosufrɛ ne tumi aha mamu no ahaban kyire nipa te sɛ de bɔsoma kyire nipa ɛma nipa yare me na meka kyerɛ wo ɔdɛfo okasai mu no uma tifo ne ahwefo aso te sɛ obiye no wa wɔde bansere begu na tifi nanso na mebu sɛ sɛ wo monso omugu bansere no so enim sɛ da bi egu to monso mo mo yire no mo da na sɛ na esite menua sɛ wabusa na me kyerɛ wo mu a yɛwɔ ɛkwan bi wɔ hɔ a wofa so tu saa na mo no a sɛbe tumi kura de bansere no ma wo no wo de da ba wo bɛkyew ɛna wakanka wanso aka ho amai ɛnka wa nyinaa ɛka ho nti sɛ wachiwade ɛwɔ achiwade de a sɛ yɛmfa na ba de a ɔno no de ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛpɛ baabi de asan na owie no odware a kansu owie a akɔfa na ade nti we no amede bible betwa mu ni na mede kyerɛ sɛ anka honhom sɛmu no ni kwampo sɛ anka da empa so ma saa ade no ɛkɔso ɛba sa na mu honhom atu o kan nea wonsua hunu yi a onnim no ɛbɛka sɛ yɛ abosomsɛm wabewu ama yɛ ne de saa na mani nyinaa atwam enso me se duaboda so yɛ adwuma bɛpem ne era so yɛ adwuma ba bɛpem ne ɔdɛfo madi dwasa de ne masi hɔ no ma
ɔka sɛ sɛbi magya ma nan agu ho ma beyɔnkɔ so deɛ deɛ tɔ a ne yɛtɔ ɔdɛfo ahaban mutumi bi bɛtumi aboa yɛ ahaban mutumi deɛ bi bɛtumi aboa maka ho asɛm mmerɛ bi a atwa mu na deɛ te ne sɛ dwadie mu no nnɛ no ɔn sɛ yɛwɔ ahohomsɛm mu obi wɔ koraa ne store hɔ ɛhɔ so ɛhɔ no fa baa na wogyiri sɛ bɛɛdan na ayɛ nkɔsoɔ enti sɛ wobisa na mekyerɛ wo mu a yɛka kwan adwadie fa so ba ɛno nkyerɛ sɛ ɔsɔre yɛ na ɔkɔ yɛ na mpɛn pii no wo sɛ ɛberɛ bi tumi ba na ɛho akɔ akɔhia sɛ obi pɛ sɛ wɔyɛ fasting obi koraa bi koraa wɔnim sɛ sɛbe wɔyɛ ɔbaa no obu ne nsa nka fasting ho hia ɛsiane sɛ twerɛ mu koraa no afikyi korɔ ho asɛm ɛwɔ mu ɛwɔ aka na bibire mu ɛne baabiaa ɛno deɛ obi animdifoɔ biara anim sɛ ɛyɛ berɛ a ɛwɔ sɛ ɛso a wanama a wɔ sɛ wotuo ansa na wakɔ ahoteɛ ho ɔdɛfo yɛ na nipa bebree taa ɛka sɛ abanuro ne adudie no mfaso bi ni so fi sɛ ɛden a ɛbɛtwa pe ɛbɛsɛe nana yɛn nso yɛn nkora yɛgye atom because obi wɔ hɔ ma hunu sɛ ɔbaeɛ no na wɔhye bɛti duru berɛ bi no wɔnyɛ hye nso ebio a obi wɔ hɔ nom a yɛtumi ka sɛ bi a ma wɔni nkuruma nti yɛtumi ka sɛ ne yɛbɛsɛ wɔdi nkuruma ebi yɛ sɛ bi a ma onyina ha ɛsɛ bi a wakɔ gyina hɔ ɔdɛfoɔ no nso ne nkyerɛ mu sɛ me nua meda ase sɛ wobisa na mekyerɛ wo ma mo ate ase a mɛsrɛ tiefoɔ sɛ mempɛ sɛ yɛnkyerɛkyerɛ yi bɛte obi sinti dua anaa nso sɛ ɛne obi som ɛbɛyɛ nkyinwagyew na yɛdeɛ deɛ nim no yɛbɛka nimdeɛ biara yɛnim fa ahohomsɛm ho biara no yɛbɛma amansan nso so ahunu mu nkyere mu deɛ wɔ mu ne sɛ obi tumi ayusu aduro na aduro no anipa no ayusuo no ara no yɛwɔ aduro a yɛkan yɛwɔ mu ahodoɔ mmienu sɛ ɔwɔ gyidie ɛwɔ tumi bi a wakɔgye mu anaa nso sɛ ɔwɔ gyidie ɛwɔ nyame mu sɛ wobɔ mpaeɛ ama biribi ata w'akyi deɛ ɛno deɛ ɛwɔ hɔ ba sɛ yɛhama adwuma asɛm na wobisa deɛ a ɛne na mekyerɛ wo mu sɛ ahaban wodi gu nsom na wodware a bi koraa meka sɛ wadware no ɛnɛ nson a wo bi koraa wamfa sapɔ anaa asam na nka wo ho nɛ nson wowieyɛ no aduro no awura wo mu days na ade dware ne nson ne nson yɛ ne free nansan kɔ no obi hyia wo koraa wotumi sɛ atwe n'ani bɛhwɛ wo ɛsiane sɛ ahaban no pampan no agye wo ho enti nson no na awura wo mu ɛne watena nanso nei no kane tete paa na no mo yɛ saa deɛ na enku apopɔ nipa honam bebree ni hɔ ɛne mɛma ni bi wɔ koraa apopɔ mo honam meka sɛ yɛ wo yapɛ ahabanuro yi bi adware waa ma bibia akɔso kama afei nneɛma a yɛde kekan honam no ɛsa hohoro saa nneɛma no nyinaa firi yɛ ho na ma yɛ pampan foforɔ a sɛbe ɛno no nya ahaban ne pampan no enti wo deɛ wo nim sɛ o me deɛ meyɛ sɛ ya anka bibia nyame me deɛ meyɛ sɛ ya anka bibia nyame so afei deɛ eduru hɔ ana wonam so na nam nneɛma bi a wode akeka wo ho bi te sɛ enkunsra nom yusu no sam na ɛwɔ hɔ no obi bɛka sɛ meyɛ sɛ bi ambɛsɛ obi adwuma nanso hahama adwuma no sɛ ukuso koraa yɛ a saa nna no mu no anka nyɛ enkun sɛ pɔ sɛ mpɔ kanyɛ ɛno na asɛm koraa na sɛ nana sɛ yɛbɛtie ne yi a ɛsɛ no nso twa yɛ kɔhwɛ sɛ yɛne a yɛpɔ yɛ ho yɛpɔ yɛ redeɛ no sabo a yɛku ne yɛdwa ne ngoma no ɛno nso ahwɛ yɛ bi nso ɛwɔ hɔ ma yɛn sɛ bɛyɛ yɛ mu bɛyɛ duru abrabɔ mu ɛne yɛdie kwan so me nua deɛ wo kasa yi deɛ akɔyɛ dwadisɛm obiara wɔ kala a osusu sɛ ɛba ne ho a ɛbɛboa no enti obi wɔ hɔ a wɔse me maame se mahye ɛno deɛ ɔfefa so a ɛyɛ ɔno me ne oti wɔ yi a woyɛ tuntum fɛfɛɛfɛ yi a me nso so me mpɔ yi obi nso so ayɛ kɔkɔɔ a ɛyɛ ne kala no no na mmom obi hyɛ da kɔtɔ kɔkɔɔ no ayɛ no deɛ sɛ nyɛ ha koraa ne yɛkan bi koraa obi bɛbɔ na ba so obi nso bɛkasa tia ɛnyɛ no ho asɛm na yɛkan na tete no na yɛhye nhahama yɛ no mɔtɔ ɛtete yɛnsa yɛhai ɛnom ne ade obi tumi sraa na ne nyinaa kɔ na no no busa ho sɛ woyɛ yɛ no a na wɔ hɔ no afei deɛ wasraa yi kɔ ne bɛyɛ adwuma bi mu ana sɛ ma ho de no afiri mu saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ na senti a ɛnka ne tete no na ahemfo ne ahemaafo ɛwɔ ɔma ho fa a ɛda nson no meka secret ba akɔ akyerɛ wo kwan deɛ nti a ahemaafo ne ahemfo tena atɛso
ata ne ye to no krede no nya ata ye to on say ye wo ata ete se sumye ne ai na de to so ahemfo tena so asa sumiye no aha bi kura wo ho a na ha ma bi na wabɔ po ne bɔ ano sabi wontimi mfa eye ahama no nkoto akonwa ne so etomre bi nso so a sɛ ye kɔ baabi sɛ obi a ɔhene bi aba dwabo bi ase na ɔso na konwa bi kura akonwa ne wo akwala bi afoma kɔtena so ne mu atade mpanyimfo nya no wo akonwa no so sa bi kura na ɔba bi atena so ɔde bra kura akɔtena so na kyerɛ sɛ watimi de atɛ no ato so atena so na senti ahemfo nso so ɛne ahemafo titiro ahemafo twa wo muti dancing kran no sɛ de time bia on betimi adware mu ama sɛ wɔda ba ma mpo a betimi ahoro ne ho fi nyinaa ama nakɔ ɛne akomfo no ase ba akon no ɛna sɛ komfo bi so yɛ mpɛsɛmpɛsa ɔno no wɔda ba ma ana wɔda ba ɔwɔ n'adware mu no adura obeyi so a mpɛsɛmpɛsa ne ho bɛteɛ enso so ne yenwi ni yetire ya yeyi ye de edware a ye ndware jese bia ebre bia so ne ekwa akɔwɔhye eno fra so so ye de nkun ni ade na ɛwɔhye enti obi timi hunu obi tiri nwienu ahunu sɛ ahama tumi ɛwɔ ne tiri nwi so sa ne te yo therefore ya na yenuanom bebre kasa enkanka mo am kyerɛkyerɛ kyerɛsɛm no mu no ɔnom se emre onyankopɔn epam bonsam ne na abɔfo no abɔfo na enye no ɛna mba asase so ɛna mba bewura ɛhahan mu de ama manfo bebre mpa habansam kora no no ɔdɛfo ɛna wo se asante ɛyɛ na sɛ ewiase san korachi nkofa tete atempɔn no ɛde asɛm na abɛka fa ɛhama ɛne nsɛm manfo kafa wo yo menua sɛ wabisa na me kyerɛ wo mu a nea ebinom ka no ɛnte saa da ɛne ɛsɛ nka subɔ so kora so ɛwɔ nsuom nka wo se egyae na ye to ahaba ya twene na ye kɔbɔ su anye dimrika duru nsuom sɛ ne ɔto ye bi su kɔ nsuom ɛnyɛ ne saa ne ye ka ho asɛm seesei na de ye kyerɛ mama amansan nyinaa ahunu ne sɛ ahahama tumi de ɛwɔ hɔ firi tete a yɛmfa ahahama tumi ɛnkɔma bɔnsam ananso sɛ ebia bibia eni hɔ na de ye pɛsɛ ye ka nyinaa ne sɛ ɔdoma nkoma bɔ na de wɔde tumi hyɛ ahahama mu na ɔde ma onipa sɛ nipa emeboa nipa enti ye okro bia bi so wɔ hɔ a ɛhɔ ahahan fifiri ye kora different yo aban bi wɔ hɔ a emfifiri fie yo ahan bi wɔ hɔ a emfifiri afuom enti saa pɛpɛ na ɛteɛ na ye ka ama nyina nya mu ntiase ade ahaban tumi ye wɔhunu tumidie ya esi yanimu yi ɔdɛfo mehwɛ pa aha etwa ne ho frɛfrɛ ɛyɛ ahaban yo ahaban na wɔde yam ahaban ɛna wobɛte na oboa no na wo de hye ade mu a etwa ne ho ebre pam no meye bi wɔ ha ama wankasa wo humedi we beto nkyɛn me ankasa mete haban ye bi ya haban a wo de source a ebebu ahwe sisi ya ɛne wa haban a wo de source a wo de siso a enye yie ɛne wa haban de source a wo de siso a ebeye yie ne okwan ye fa so ye ne mo ne bɛn me ka bi a ye mu bi ahunu bi wɔ kasafidie so anase kasamfonyini so ate ho asɛm bi obi akɔ bia ko hu sɛ bi si wo de meka kosie ni sɛ ɛyɛ ahaban dwumadie tumi ɛwɔ ahaban me ne bi no sisi ase yɛ sane a kaniɛ me be pia firuma ba bia yɛ ahaban no bi obusa sɛ na we yɛ si ha ide wo mo de yɛ de yɛ mfa nye bibia wɔ yɛ dwumadie mu ne yɛ pɛsɛ nipa hunu sɛ ɛyɛ ahaban ɛna di sɛ yo therefore nia me a mete ade me hu sɛ de wo si yɛ udi dwuman na so obi a wo hwɛ yɛn yɛ ahemfo ne ahemanom ɛne adɔfo a yɛhwɛ yɛn de ebi ɔnte ase yie sɛ bɛyɛ obehu ne yie no ɔdɛfo yiyi ne hyehyɛ mama nhwɛ sɛ ne ahaban si di ne dwuma ɛfa ahaban sɛ de meka ho te asɛm kyerɛ wo no we wo kɔ ho no wafo ahaban na wo de ato nsɛm na afei waposa woposa na fi bia eni wo nsɛm a wapata dwumadie no na sansa ahan ne ade yɛ nti no ahan so ho ne yɛkɔ utimi som na wayi utimi de to ahan so we ekosua utimi som na wayi na ɛno so de to we ɛyɛ ɛno so utimi fa nya de a magnet bia ɛwɔ mu da bi da eti sɛ odi siso no bi to no sɛ bia ɛyɛ de tena na sɛ bibia wodi siso ɛyɛ ahan na wafa we nso so utimi ɛhwɛ ehunu sɛ ahan no a wodi di ne dwumadie no yɛ wade bia wɔ nanim ne wɔ n'akyi
ɛno nso so wobɛtumi asan de asisu bio a ɛno nso so ɛyɛ ahahan koro yi a ɛnya adeɛ a ɛyɛ sɛbe abonsamsɛm ne nyinaa yɛ ahahan wotumi koraa ɛma ahahan so na wafa na wayɛ nyankoma de yɛka nyankoma de a ɛyɛ nyankopɔn ɛnko adeɛ wotumi de to so ɛma no ɛyɛ adwuma deɛ da so no nso sɛ yɛ ahahan ade ntina no nso so tɔɔ so a ɔdɛfoɔ ɛyɛ ahahan saa ne teɛ tumi ɛwɔ haban mu no tumi ɛwɔ haban mu afei na mahu sɛ ampa sɛ yɛ se tete obi ka tete obi ɛkyerɛ haban mu tumi akyingyie biara ɛni ho na wode ahaban no di ne dwuma wie wobɛbisa sɛ na wode ahahan a saa na yɛ dɛn bere pam no yɛbɛkyerɛ amansan nyinaa me ahunu adeɛ no a na sɛ ade koro esi hɔ no nea ɛyɛ ɛtumi de boa enipa ɛwɔ ahaban dwuma mu ɔdɛfoɔ de na mebisa wo sɛ watumi ama yɛhunu haban mu tumi ade yɛ atumi agyina me sɛ tumi ɛwɔ haban mu ankasa ɔdɛfoɔ ɔno ɔmo nyini na ɔno ɔmo keka nsɛm bebree no ayɛ na ɔmo ahwɛ mo ho adwiri ɔde afutuo da de bɛma ɔmo afutuo a ɔde bɛma obi biara ne sɛ sɛ wogye ahaban di na wohunu ne yɛ a no nso bɛyɛ adwumaso de ama wo na deɛ woahunu dwumadi esi hɔ yi a menkyerɛ wo sɛ ɛyɛ ahaban yi a mɛyɛ bi wɔ ha ma obiara hunu no sɛ wogye ahamadi a ebetumi aboa wo ayɛ bibi papa de ama wo saa pɛpɛ na ɛteɛ enti obiara mfa ne die ɛma nananom nnuro a tete yɛka nananom a yɛn agyanom a ɔmo anya wɔn baabi korɔ nnwuma a na ɔmo kita a ɛboa asanteman anaasɛ Ghana man no anaasɛ ewiase nyinaa no yɛnsan nkɔ na yɛnkɔfa na nyɛ adwumaso ɛmfa ma yɛn afutuo bio nso a mede bɛma adɔfoɔ nyinaa ne sɛ menim sɛ atitiri anintini ne abrɛmpɔnfoɔ ɛna brɛ mu ɔmbɛnya brɛ ɛnya kasa mu kyɛfa nea mɛsrɛ n sɛ deɛ nti ebinom te ahahama a ɛnya adwuma ma wɔn no a ɔmo fa anidie ɛnteɛ no ɛno titiri paa nti na ma mantumi nya adwuma ɛmfa ma wɔn enti wɔn a ɛda baa ɛde brasɛm ɛkɔ ahabanuro teɛ ho no wɔn hwɛ sɛ ɔbɛtwe wɔn ho afiri saa nneɛma no ho na obi nso so kyerɛ duro a wanya abotre atie ne yie wankɔyɛ amoro so anaso wankɔyɛ ante so na nkɔfa haw bia amfa amrew enti mafutuo ene made srede am beto atiefoɔ nyinaa enso so anim eno no yo sania atiefoɔ na na dom yɛn ama yɛba bedro no ɔdman koma de haban ene ma nipa to se yɛni nua na ba no yɛmfa haban no ensa yade enti mo bia na daw mo bia mfiri ne ma so ma medadaw mo yɛnkosuasu ade o ba bia na ba ɔhaw mred ne yɛnkɔkasa haban enye haban yɛnia haban ene wo haban ene me medical aka sɛ ɔdman koma bɔ ɔse yɛ asase wɔde ne tie na bɔ yɛn asase bia nso haban eni so no asase na yakwawe udua bibia wo so enye Ayinfo TV official che mosomfo che ma mo nie ye pese bibia no ye ma muhunu no sei to waso na na wo bibi bebre a obekere na next time no wasanso wahunu na fe wagye wotete atempon no adi tete obi ka tete obi kire Ayinfo TV better than ever.